Ebusia for ese ade ye hwe ye ho ye na ye sesi aga na ye shinti eye mbebu anase youth for no so wo bi aso ye hye obi a fight for ne blessings then ye be befa bia blessings ne beba de obi a fight for ne blessings and amrado e ka ye no ye wo brekum akwaba FM station wo mo so ye program it is antenna amode no obi nya case ya ne de wra ho akodi asem fefefe abemu abi e wo ho a na busuafo parties say wanya sika hye watoto car sisi danya wo mo ntiase na ne tenteni ni tete man say ye ne nua ne cousin that is ne papa nua ba ne uniform jira ye be ye 4 years ne uniform no jira ye no ye huda ne mu na ne uniform jira ye no I say high fever wo ye niema basabasa I say abodam bi atie gu ne so wo mo susu say eye ne cousin no na de na akọ Jessica Drew wo mo pie mu ewo akwaba FM wo mo ka asem nana eye suspect Isaka waboy wo pie free wo mo sambo no twoboi abombo esa de ne betna na che say ebusuafo say won ka no kure so ono de ne wo fa ase anase ne cousin no akọ Jessica Drew wo no so say ebusuafo fa nko ba bia o mo pe bia ne sika no eye krojin a efini kekan wa bia enyu yenko akwaba FM e ho so say jam anu odin wati ma yenti mra Alhaji bibia de na kwa mu de Kristo adawroma sina bidi kan bibia boko pa me das pa kwadwo woni papa ati we minim no pa na woni maame na ote akira no minim obi o around me das kwadwo de na asi ono muntem Alhaji kwadwo ensem bebre na awiai de de menam ne se omo se atare bia yira ofie omo ne se atare minim hohwe entine me awiai de ma be wura ne se atare na ayira no brekum ye wotumi wo ha ye wo abosom ye wo nsuo ye wo mpanfo bebre wo ha adinsifo mepo nnua issue na si na omode atome so no me de me ho hye omo nsa se minim ho bibia omo ni minni en na de ma be wura ha me kasa biem kwadwo Alhaji enkomo a woni mi die ne se wa amoa me a Alhaji mintwa wa no de de menam no no kwadwo de ba wo ba ye nyabotere enye wo na obeka wa asema wie na wasori akọ de mesumati me aka no no kwadwo me pacho wa nyabotere ma me a na woni me ani ni ye me pese me ni wudi ni ye kwadwo asechire ne se eyampa se sku atade be yira wo fie ho ampa Alhaji bi mame asem ya obisa mi honhum asem minimo hwe enti no enti na midi kan di me ho nse a kire brekum kwaku menka asa wawo me de kwadwo kwadwo menka asa wawo kwadwo me se ayampa se what se akwada no sku atade bia yira wo fie ho ampa mate se na omo ka no me dase na what se o mabo udin wo yes me dase enti na me di nsi asa me patro nya betre kakra what se o mabo papa din wo me de masema me ba ha me kan me nti obia asem me masem na me de ba ha na me kan Alhaji enkoma woni mi die no woni mi di nkomo se obi ne nua panyi sa tienie me ye panyi ne se no me awe me de nkomo a me ne wudi ne tienie me se wonua no akoda na ye wonua me wa yes me dase wonua ne school atade what se ayira wo fi ho ane mate me dase what se ya bobidin ewo aseminim mpacho me yante me din na mate unkwa udin wate ene yesa wonte ya papa ni Akwaba FM eno papa betena ha se ye boni din wodi kosua sign no me wa yes dase what se ye sama wa himfi mate ade no wanko asem ne se lete bia ma me di me se bidin papa nsem no no de lete no ko ahimfi ko piso but me papa bae no ono ameka asem bia nche me biem kwadwo what se ye sama wa himfi me say omo de lete bae na me papa ko ahimfi ho de lete no ko e ko pia asem no so nkoma me ni wudie ne say what se ye sama wa himfi mate na wo ko dabi ade no wanko Alhaji asem e de ma be pia ha no ma wiei no de me ka me defend me ho na me ba be ka wo ha questions bia e wo mu bia no mentimi answer question bia bia kwadwo ane eyen ne yato yen sa afre wo
enti se wo na beto airtime a wo ba ya wo se me kase ma sorry enkomo na so no yeto yensa na de frɛ wo asɛm na asie no o maka ne bebre firi fiada no wo ma me abeha wo ma me abeka abekere na asɛm mu wo ma me ba ye wo kire na asɛm mu different wo papa tena se no wo kire ne die mu different nia wo so wo kan ye different obi ade enko amose baby ombeko bia eye wudin enti nya wo ana wo besa wo ho na mom ye pese wo bi ya ade e de san mu nyina mo enti sa wo kase maba betena se nia wo kan ye enya hwe obi abetima ka bi enti no de omo pese omo ya e ma no kure da di no omo nye na no kure na di da so kwajo akra no de ya de no nim ho bi minim hu bia enna me de me ho agyabre kum nsuo se sa asem no minim hu bia bre kum nsuo bre kum abosoma atwa ho ahia nyina mepo nnua omo kum ntontwene enye kasa no na metima aka men kasa biem kwajo akra no ya de no nim hu bi okay kwajo mebusa se men kasa wonim hu bi o mebusa se wonim hu bi minim hu bi sa aha enkomo ne nyina kwajo mesi minim hu die no nya tiasie ye o empanimfo ese o makọ baabi o makọ bia no baabi mako 5 na wo kọ eye wudin na akọ piemu eno na papa se da o mode asem ne to no so no di kosua e kofie kọ pai no ho so wonim hu bia o papa se obo amane wati o ma me so wati asem no wa pai wo ho da free asem ne bai wo se ma pai me ho se makobodua se wakodi nse da me ndi nse wo asem we hu da na de na da dom kwago omudi asem ato so saa afi na mmeraduru sa se wo pai wo aha sa eti de wo kan wo de apai wo no sa no kwago wo de aprapra mpradwa kabi mame ai so bia ka cho se wo me de pure tabebodua ana nsuo nkun eye nsuo bai enti na me say kwajo ensu a atwa ye ho ahia ana monje omode ni monje omunni Akwaba FM esio bia wo asuo kura me pacho me mpene nyabotre me so rupe na metima aka apart from that me nkasa wo ha biem eno na metima aka kwajo sa wo kan sa de a ene asema be bisa me asema wo kan se dua na me bo asan me ho ana dua na bo asan ho aha me di se asan me ho kwajo sa won kasa de ye ka kire oprenye fakra ne de wunim Akwaba 98.1 ye kwajo wontimi nsori mfirifi anko my friend kwajo mo chino wo ba sori adwane akọ mo chino mra hey mo chino mra mo chino mra wo adwane afiri akọ mo chino mra acha fo pacho ba Facebook boy na sori adwane akọ se sie wo adwane akọ mo chino mra wo ba adwane afiri akọ Battle live for Facebook Akwaba radio brekum ya catch no praise come for na mo krom ha no obi a wa asem ba ha bia no kai hu ni sa wo case kwajo awiai ya chew akwada ne yare no kwajo nim hu bi aya wo na odi akwana kwa sacrifice ya catch nti na wasori ya wudwane no na wo case muntu pru no fa ne mra yes Akwaba radio brekum Facebook patoba no be share aha obi anso nsere mra me catch no pray ubeduru ha ubebeto mi esremu se data na metro say yes baby akoye no baby so krobi wa krobi traso Reverend Kusi medese boko de awrade asira me o medase last day sika de obi enye bi a wo pe nenso ekwan pa no ene ho hia ekwentua na meso na wi akram